akano bibia ewone bre osenkafo neka wasi wodua wone bre otwa wone bre esu wone bre na sirienso ewone bre sanso ena edurumri bia eya na kwaye adwuma ayo adwuma na se adwuma no na se wo hwe na afi ne kwa wie ya wo bu nkompo na wo hwe se de adwuma no esikoso ene nti ebra bi sei eduru a ye hwe eniema ekoso de yatumi ayo ye bu nkompo hwe ni nyina de atosini baabi a ye hyemu kina ana ye hyemu de be ye de ye de tu kwan mu be ye de wose yi na kwa na ebo kwan ma ye yatumi de afoforo egu kwan mu ni nyina ebase na nanom wonom ebu nkompo wonom ahwe wonom asre wose fi na nanom achigina pa so wonom nche ye kwan no ne yemfa so no no wonom esre mu ahoden ne ho enkwa wusan e de emane manfo ani ti enne ade etwato ye hwe empuntuo ahodo akoso Asanteman mu enne paya Asanteman atimi anya de Asanteman kakra ya bedro ene se de ye pem akonkan kese Asante bekoso atre na atre deda yegusua etre na mpenisi etre enti ya yenya achesoa ene nti saa ye daso tiasie na nkwane ahodi wo ye moyi de ye bekoso asoma Asante ne abo ye koso ema adofo ne abusua nyina ade tochi o na magye me so se ade ento yie